and then 10th March 2025. Whereby Sunya District Court B. There are 2 cases in court afraid. The first case involving Mr. Ignatius Bafowa and then Police Inspector Dria Ajiman and Chiremi. 3 accused persons. And the first case, when you say all the 3 accused persons, will bail. Nearby, there are some police prosecutor at the court and when say almost ascend exhibits. And I say, and be a police person who did the dance was similar at the court Accra for the friend forensic audit na examination. Into almost train the reports or the outcome of the forensic examination. Into court amount of time, it's answer reports in your mind. In the end, say, it is assembly, police for here dance here. I would go. And Yama Bebre, bit me Bibia into court to assess Sadia. And the case no 2nd April. Be a no na sa report no aba. Na fi court ama further direction. And this year no, the first case here, nipa mensa and ya charge them as accused persons, Bafo Police Inspector Dria Ajiman and one chairman no. It is 2nd April. Who Princess Adam be doing na police force say Nema Omudi Ako Accra Ekoye forensic examination no. Now report no aba. Sada na court be man further direction. Na say dey yenye bi mo asem no. Ene ba asem a etoso me nsa, because dey etoso me nsa a friend Grace Sian. The last person police for watching no a charge on nko ano separate sheets for first no. Ono so court man bail last week no. Na still no bail conditions and nipa me nsa say omo sign as sureties ema no me no emfree any omo mti sunya krom ha na ba konka ho secure dan it so 50,000 no na baba won ntimi emiti bail conditions nti na court asesam kakra court aye na nipa mienu se nipa mienu no emfa ho se ba bi obi ate nipa mienu bia betimi abesan amano nti eno so no Gracia de no so sanity nti court so the asem no ahye 19th March ya ukwada abai na wotwe se yensamra na oma further direction nti nsem bienu eba so court sisi ano ebi am catch manfo se nsem ye mensa e na bedi court ha di kan because of Bafo case on only 3 accused persons the tosun bienu and no police for charging the past 6 and no na 5 yenye one person your friend Daniel February adodo no afre no Brahma no ayesi wadwane no on the second case no still ano police for nyane nche and the third case abeka ho am case na miensa no and so ababa friend Grace Sian police force na on na mprane abrantie Brahma police force se ono na edi ewu na nkasa no oboa ma no dwane ye oje ne se ne nchen be na otwemienu ntem eboa no ama police force ntimi ante no a wa ma na timi atukwa dwane Africa na ono so the case no so na third case and so e ba so empa ochina na second case ya 6 accused persons ewo mu no aba ko dwane no eno na e ba so ochina eno so ochina court dwumadie ne se nipa mensa omunya bail in that case no our lawyers application for bail and the last sitting no ochina na court be man mu aye ana a ruling on the bail applications no and ochina be hwe no mu se court be grant bail ama mema mensa na omunya bail in the second case na e man no yenu nya bail no aba ko dwane no mema na mensa na obi anya bail ochina na e be mu se court be man bail ana se court ema bail nti sana eti ochina isaba
ɛno deɛ wansesa no ɛda so gyina kɔɔto adwene mu no ogyiri sɛ ababaawa no Ghana mmara emu no bɔne a yɛde bɔɔ no ɛyɛ misdemeanor kasa misdemeanor bɔne a yɛtwe ho aso no di sɔ koraa na yɛsɛ ne bɔne no sɛ ɔgye kurɔfoɔ no sɛ nipa bɔnefoɔ hyɛ ne nsɛm a ama polisifoɔ ntumi ankyɛ no sɛ wogye nipa bɔne no ɛhyɛ wo nkyɛn na woma no dwane arrest na wama polisifoɔ nya no ankyɛ no a ɛno yɛse bɔne no ɛmu ketewa paa no nti court no adwene mu no ogyiri sɛ ɔyɛ nsesaeɛ wɔ ne bail conditions no mu a ɛyɛ court so wɔtumi sɛ ɔyɛ saa ɛwɔ mu sɛ asɛm kɛseɛ asi nti na ama ayɛ biribi kɛseɛ nka ne bɔne no deɛ mmara mu no ani di sɔ koraa akɔgye di sɛ ɛmfa ho sɛ bɔne ni sɔ no dwumadie no odiiɛ no nso so mu odu nti na court ɛde saa mmara wei nyinaa akyekyere no ɛnyɛ no nko a court si da biara ɔmfa ne ho nkɔkyerɛ Sunyane Regional Police Command CID department hɔ na sɛ CID hɔ da biara no deɛ court ɔnsesɛm afei so no court si onyakwa epie ɛnnɛ da yi a ɔnkɔfa ne passport a anaasɛ adeɛ bi a ɔde to kɔ yɛyie biara ɛno nso ɔnsan fa ɛmɛdan registry ha ɛma no na hɔ na deɛ ɛteɛ no